Mose nwoma edi kan ti aduanan nan. Yosef amma Benjamin anko. Afe Yosef hyɛ ne somfo panin no sɛ, fa aduane dodoɔ biara a mmarima no betumi asoa no hyɛ wɔn kotokuo no mu ma. Na fa obiara sika nso hyɛ ne kotokuo mu ma no. Afe fa me dwetɛ kuruwa no ka akumaa no aduane ne sika ho. Na fa hyɛ ne kotokuo no mu. Na ɔsomfo panin no yɛ sɛdeɛ Yosef kaeɛ no pɛpɛɛpɛ. Adeɛ kye anɔpa no, ogya anuanom no ne wɔn mfurumu no kwan. Wɔannuru akyiri baabiara na Yosef ka kyerɛɛ ne somfo panin no sɛ, ti nkurɔfoɔ no ntɛm so, na sɛ woto wɔn a, bisa wɔn sɛ, adɛn nti na mode bɔne tua papa so ka? Adɛn nti na moawia me dwetɛ kuruwa? Ɛnyɛ saa kuruwa yi a me wura nom ano no na ɔhwɛ mu ka nhunumu nsɛm no nie. Yei ne bɔne kɛse a moayɛ. Ɔkɔto wɔn no, ɔtii saa nsɛm koro yi ara mu kyerɛɛ wɔn. Nanso anuanom no buaa sɛ, adɛn nti na yɛn wura keka saa nsɛm yi? Ɛmpare wo nkoa sɛ wɔbɛyɛ adeɛ a ɛte saa. Sika a yɛhunu wɔ yɛn kotokuo mu no, yɛansa na amfa mfiri Kanaan ammrɛ mo anaa? Adɛn nti na ɛsɛ sɛ yɛwia dwetɛ anaa sika kɔkɔɔ firi wo wura fie? Sɛ wohunu saa kuruwa no wɔ wo nkoa no biara nkyɛn a, okum na ɛsɛ sɛ okum saa nipa no. Na sɛ ɛba saa nso a, yɛn nyinaa bɛyɛ wo wura nkoa afebɔɔ. Ɔsomfoɔ no buaa sɛ, ɛyɛ, na deɛ owiaeɛ no nko ara na wɔbɛyɛ m'akoa, na mo a moaka no, mobɛfa mo ho adi. Anuanom no nyinaa yiyii wɔn nnesoa no firi mfunumu no so gu fam. Sane wɔn kotokuo no ano. Afei ɔsomfoɔ panin no firi aseɛ hwehwɛɛ wɔn kotokuo no mu firi ɔpanin so de kɔsii akumaa no so. Wɔhunu kuruwa no wɔ Benjamin kotokuo no mu. Ɛbaa saa no, anuanom no sunsuaa wɔn ntadeɛ mu. Afei wɔn nyinaa san hyehyɛɛ wɔn nnesoa no wɔn mfunumu no so, sane wɔ akyiri kɔɔ kuro no mu bio. Anuanom no buu Yosef nkotodwe. Ɛberɛ a Yuda ne ne nuanom no kɔduruu kuro no mu hɔ no, na Yosef da so wɔ ne fie hɔ, enti wɔn nyinaa totoo wɔn ho guu fam wɔ n'anim. Yosef bisaa wɔn sɛ, ɛde adeɛ na moayɛ yi? Monim sɛ onipa a wɔte sɛ me nam nhunumu nsɛm so bɛtumi ahunu biribiara mu? Yuda buaa sɛ, ano yie bɛn ne yɛbɛtumi ayi wɔ me wura anim? Asɛm bɛn ne yɛwɔ ka? Yɛbɛyɛ dɛn na yɛtumi ama wɔhunu sɛ yɛnni saa asɛm yi ho fɔ? Onyame ada yɛn w'asomfoɔ afɔdie yi adi. Yɛne deɛ wohunu kuruwa no wɔ no hɔ no nkyɛn no nyinaa ɛyɛ yɛn wura nkoa. Nanso Yosef kaa sɛ, ɛmpare me sɛ mɛyɛ adeɛ a ɛte saa. Onipa a wɔhunu kuruwa no wɔ ne nkyɛn no nko ara na ɔbɛyɛ m'akoa. Mo a maka no deɛ, monsane nkɔ mo agya nkyɛn asomdwee mu. Yuda srɛ maa Benjamin. Yuda sɔre kɔɔ Yosef anim ka kyerɛɛ no sɛ, ma me a meyɛ w'akoa no kwan, na me ne wo, me wura nkasa. Ɛwom sɛ, wo ne Farao yɛ pɛdeɛ, nanso mesrɛ wo, nya abotrɛ ma wo somfoɔ. Me wura bisaa n'asomfoɔ no sɛ, mowɔ agya anaa onuabarima bi? Na yɛbuaa sɛ, yɛwɔ agya a wabɔ akɔkoraa, ɛne yɛn kaakyiri a ɔwoo no ne nkɔkorabere mu. Ne nuabarima a ɔka ne ho no awu, na ɔno nko ara ne ne maame ba a waka. N'agya pɛ n'asɛm yie, na wɔka kyerɛɛ w'asomfoɔ sɛ, momfa no mmra na menhwɛ no. Yɛka kyerɛɛ me wura sɛ, abarimaa no ntumi nte ne ho mfiri n'agya ho, na sɛ ɛba sɛ wɔte ne ho firi n'agya ho a, n'agya no bɛwu. Ɛna woka kyerɛ w'asomfoɔ sɛ moamfa mo nua kumaa no anka mo ho amma a, monsi m'anim bio. Yɛsane kɔɔ w'akoa yɛn agya nkyɛn no, yɛkaa wo a woyɛ yɛn wura no nsɛm no a woka kyerɛ yɛn no nyinaa kyerɛɛ no. Ɛna yɛn agya kaa sɛ, monsane nkɔ bio nkɔtɔ aduane kakra mmra. Nanso yɛka kyerɛ yɛn agya sɛ, yɛntumi nkɔ, gye sɛ yɛn nua kumaa no ka yɛn ho. Sɛ yɛamfa yɛn nua kumaa no anka yɛn ho ankɔ a, yɛntumi nkɔ owura n'anim. Afei wo somfoɔ yɛn agya ka kyerɛ yɛn sɛ, monim sɛ me ne me yere wɔ mmabarima baanu.
wɔn mu baako firi me nkyɛn kɔeɛ a manhu no bio. Maame kaa sɛ aboa bi atete no pasaa. Ɛfiri saa berɛ no, menhunu no bio. Sɛ mofa yei firi me nkyɛn na ɛsan bi kɔsiane no wɔ ɛkwan so a, me nso mede awerɛhoɔ bɛwu bi. Enti saa berɛ yi, sɛ yɛkɔpie firi w'akoa yɛn agya anim na abɔfra yi nka yɛn ho a, ɛneɛ sɛdeɛ n'akoma da abɔfra no ho no fa no. Sɛ ɔhunu sɛ abɔfra no nka yɛn ho a, ɔbɛwu. Wo nkoa bɛma wɔn agya adi awerɛhoɔ de ne tiri so dwono akɔ asamado. W'akoa a ɔde ne ho dii abɔfra no agyinamu sɛ ɔde ne bɛba kaa sɛ mamfa no ansane ammrɛ wo a, ɛho asodie no mɛda me so, me nkwa nna nyinaa. Afei mesrɛw, ma w'akoa nsi abɔfra no anan mu wɔ ha, na ma abɔfra no ne ne nuanom no nsane nkɔ. Na sɛ abɔfra no anka me ho ankɔ a, mɛyɛ dɛn makɔpie m'agya anim? Daabi, mentumi nnyina ahohiahia a ɛbɛto m'agya wɔ saa asɛm yi ho no ano.